Sɛ asɛ ECOWAS anaasɛ Abibirem Atɔeɛ koraa no, yɛde yɛn ho de yɛn ho no sɛbio, yɛantumi amfa anyɛ ade papa biara, yɛkɔ so ara dan Kwasi Buroni ma yɛn nneɛma ahodoɔ a ɛtɔ sini, money laundering ahodoɔ ne nneɛma ahodoɔ bi te sɛ terrorism no, ne nyinaa no yɛntumi nhwɛ ntu aseɛ ma ɛkɔ so ara di yɛn nya. Na sɛ Abibiman no, yɛkɔeɛ anaasɛ yɛbaeɛ? Ɛno na ne korakora muo no, Professor Jane Nana Opoku Agyemang, wɔde afutuo sononko retoa soɔ akyerɛ sɛ wiase mu deɛ wɔahunu bi pɛn no wɔhunu ne mprenu soɔ, nam so nti wɔbɛsrɛ sɛ aman bi te sɛ Sierra Leone, Minister of Finance and Budget, wɔn nyinaa ka wɔn kyiri apam ho yɛ nnɛ yi koraa no wɔn hwɛ sɛ wɔn nso so bɛtoto nneɛma na wɔayɛ bi de aboa yɛ nnɛ yi Intergovernmental Action Group yi koraa mpo no ɛyɛ kyɛ sɛ Bangura yɛ wɔno Yɛapɔinte no sɛ new chairman yi a wɔba abɛda saa Intergovernmental Action Group yi anoɔ no, wɔno Sierra Minister of Finance ɛno no. Wɔse saa nnoɔma wei nyinaa no, ɛwɔ sɛ wɔnom tena ase de sisi ani sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Abibiman nso so no yɛ sikasɛm ɛbɛtumi agyina yie de ama yɛ. Ɛwia adesoma mma ma yɛmfa kaseɛ no nkɔpue mu wɔ obi man so. Israel asraafoɔ meka sei wɔn ato bɔmb ama aku nnipa 67 yɛ a wɔn yɛ Palestiniafoɔ. Na amanebɔ a ɛba ne sɛ Palestiniafoɔ yɛɛ sɛ wɔn rekɔ Northern Gaza na wɔn de nnuane akɔ akɔma wɔn adehye a wɔn wɔ hɔ. Ɛno na ɛnam so maa Israelfoɔ asraafoɔ yi huu sɛ asɛ Palestiniafoɔ no wɔn yɛ atuturafoɔ, wɔn yɛ nnipa bɔnfoɔ nti no, ɛno na ɛnam so ma wɔtoo bɔmb no a merekasa yi, nnipa 67, 67 Palestinafoɔ na nnɛ yi wɔn ato ayanom wɔ nseɛ do. Na wɔtoa so kyerɛ mu sɛ wɔ berɛ a na UN World Food Programme wɔn kura 25 truck convoy yɛ a wɔn rekɔ no, ɛhɔ na ɛnam so maa ɛyɛ Israelfoɔ yi wɔn asraafoɔ yi tumi too saa bɔmb no ama merekasa yi, nnipa 67 Palestinafoɔ, wɔnom atoɔ yanom wɔ nseɛ do. Abusua ha na nsɛm no yɛgyina so na yɛde asie, na na nsɛm a yɛde baeɛ no, deɛ ɛdi mu akoteɛ no bi ayɛ sɛ Accra Circuit Court no, ɛberɛ a wɔn wɔkɔ asetena, anuafoɔ mmiɛnsa bi a wɔka wɔn tiri pam ho na wɔkɔbuu owura bi faa so gyee ne sika twitwiridie no, kɔɔto no ama wɔn mu bi. Saa nso na yɛkɔpue mu wɔ Kasarado yɛ no no wɔ Sekindi Takoradi. Ɛba ne sɛ aberanteɛ bi a wadi mfinhyia no 23, wakum papa bi a ɔno nso adi mfinhyia no 69, wanom ne mogya aka ho. Prɔfɛsa Gyenano Opoku Agyemang de afotuo ama Ecowas mpanyinfoɔ wɔ sɛ wɔne London na afei atuate dɔm kuo a wɔnom yɛ agye abibima abɔsoɔ no yɛnhwɛ na yɛntu aseɛ. Ɔmanpanin John Dramani Mahama kyerɛ sɛ African Continental Free Trade Area no, ɛwɔ sɛ yɛhyɛ mu kena na Abibirem mu nyinaa yɛnya so mfasoɔ. Lester Company Limited abusua yɛkamfo wɔnom Yas toothpaste ne brush no de ama wo nyanya bi ntɔeɛ ano akɔ akɔpɛ bi ntɛm sane sɛ ɛboa ma wo se no twa yopoo ɛyi fi nkekaawa biara na wei no womfa ntwi wo se ɛnhunu sɛ mogya ahyɛ aseɛ yɛ a ɛretu woɔ anaasɛ biribi a ɛte saa 0501 619 588 anaasɛ 0501 390 338 Thyme Herbal Mixture ni o kɔ abusua wɔse malaria fever away honam yaa away yɛwɔ HH mixture ɛne capsules wɔ hɔ ne nyinaa yɛ thyme nsa ano adwuma no bia TIME thyme wɔse obi a wodwo nso a wote yaw wo immune system no ayɛ weak a hyɛ aseɛ na kɔpɛ thyme HH mixture ɛne capsules na no nom Wɔ ɔbaa anaasɛ barima w'ahemfie hɔ nhyɛ da nkɔ yie. Thyme HH Mixture ne Capsules na ɛboa woɔ. Hyɛ no nsoɛ sɛ wokɔ mmeaeɛ ahodoɔ a yɛtɔ nnuro a, wo nsa bɛka bi paa. 0244 417 669, 0244 417 669 na wo ne mpanyimfoɔ nni nkɔmmɔ. Ɛnnɛ yɛyi so fon papa. Wotɔ fon a, ɛyɛ a tɔ fon a ɛwɔ din. Fon a ɛbɛkyɛ ama wo. Fon a ne battery no ɛnhuru. Fon a wo charge a kakra bi a na charge asɛe a yɛtwam. Tecno Spark 40 series na aba ɛnɛ ɛno ara na obi agye atom. Wo use bi a na sɛ wonyɛ guy. TikTok no so wonam hɔ bi a na sɛ wonyɛ guy. Ɛyɛ Tecno Spark 40 series ɛno ara na yɛ use o. Na wei ne use nso ɛdɛ kama sane sɛ wei no ɛyɛ flat kama ɛnyɛ mumuruntuu no ɛhyɛ wo ba obɔtɔm koraa na ɛte wo obɔtɔ to no anaasɛ kita wo a na ɛwɔ ɛwuo no. Daabi, Tecno Spark 40 series deɛ, biribiara bi wɔ mu kama, na picture quality no nso so, ɛyɛ high ankasa, ɛwɔ soro. Ne memory no nso so, biribiara gyinagyina yie, yɛ a ɛbɛtumi aboa wɔ biribiara ne afrɛ mpanyinfoɔ ɛ. Wɔ sɛ wokɔ at Tecno Mobile Ghana anaa TikTok, ɛno nso yɛ at Tecno Ghana, wo nsa bɛka wɔnom. Biribiara ne afrɛ wɔ 0303 980205. 0303 980 205. Medimafo Herbal Center anaa Doctor Time da so nie. Doctor se wɔde mmerɛ ne nna na ɛyɛ n'adeɛ o, aane, wɔde time bɛto yadeɛ no so, bosome baako, naawɔtwe, naawɔtwe mmienu, ɛbɛkɔ. Yadeɛ no bɛtu sɛ ahum, wɔ aberɛ nsa ama biam koraa. Ɛdeɛn yareɛ na ɛha wo? Ɛyɛ stroke, sisi yadeɛ, anaasɛ diabetes, prostate yadeɛ, hypertension anaa kidney failure? Oh, ɛne na wonkɔɔ medi mafoa. Doctor se wɔde time ɔtoo yadeɛ no so ɔɔtɔm, yadeɛ no bɛdwane. Wɔse deɛ wɔmpɛ biaa kyɛ koraa ne sɛ me ne me kunu anaa me dɔfo tenaeɛ afe mfeɛ mmienu yɛnwoo da a wɔse neɛ womaa no nkyɛn. 024477 4282 0244 77 4282 na mmom hyɛ no nso Accra a ɔwɔ Pokuase Mayera ɛna Kumase nso Agogo wɔ bɛɛ Government School no hɔnom a Doctor Time da so anaa? Wɔse Awurade ne yaresafoɔ. Wei ne nnwumakuo yi a wɔn dom sɔ yasene berɛ a Hajia Special Foods wɔn nso dom boa yɛ a yɛde messages kakra reba abɛsom na text message no ebi nie. Akosua Adepa deɛ nie wɔse Sompa all the way yɛda ase. Gentle Boy wɔse wɔhwɛ live ɛfiri Afienya ɛna Family Rasta nso nie wɔse Sompa FM deɛ to the whole wiase o ɛnyɛ asɛm ketewa ma koraa yɛdedam Yɛ a baabia baabia ɔmanfoɔ nom retie yɛn. Yɛda mo nyinaa mo ase da mo ase. Yɛn nso a yɛbɛtena ase kenkan nsɛm yi de ma woɔ no, ɛyɛ me, Akosua Agyewa Kwadeɛ Boateng, mene. Ɔbaa pa, Nana Yaa Kaakyire. Yɛsɔre so, Healing Point ɛtoa so.